Premtobre Kasee no so na yenko yensam foforo emu na adehia womo ati Zongo-Macheri ene nkronkaye ebo Krachi Nchumurul mensin mu oti mantam se womo srempanimfo pa senka ebeya womo ekwan kuma kakra bi aka wo honom no panimfo meyen fama womo ofisa ma womo a efaso abribia no edene de ma womo tichu ne banda ne chindere ene ne mpotamu hono de nso yi se totoi ehonye kra nti wosre panimfo se womo mra emeboa wo enam yenu nsu kese etoye efi memene da kosi kwasi ada ewo Krachi Nchumurul mensini ewo timantamu no enam soma enkpabere ensamso a ewo Zongo-Macheri ebuagumu amayiri afampotamu hono ane senti manfo ntumi nko ensan ma sansamso afi apem ohankono ene aduane nsia mu ena omampanyin dada osajefo Dr. Nkrumah Prince wonom esiye nanso besini ya no nyade a wayensisi dwumadie bia ewo so kwaku nankana ene koboa manfo a na wonom pese wotwa nsuo yi ekɔ nsuo naja na woni amane boni etwetwe nkomo no ene wodi to nanim se tebia wo honom ne de ha adwene pa ye hu behia sempanfo ba behwe ho asem aka ama wonom eduru nsuo tobre na nsuo yire a nsuo timi yire na abefa kwanum a amanfo enya kwan emfa bio ayefo muntie nsama ameka no nsuo na yire ama amanfo gina nsuo na aja ehie obi ba gise ya paja moto no adi twa kwanum ansa nsuo no so ansa waba abetra obi okitaka oba untimi ensam enfam ensin bio mafo etimpotamu hono ede adesrede to adwumaku ahodo enhya abayase ankorankore ene Ghana Highway Authority ani mu se omesiesie nsamso no ema wonom se de beya akwanhia ene owuo ensi ewo kwan no so nti nso aya prase pabre no ha papa nti ya pese yonkota de beya de ano ayentimi nko nika so wo honom ya pese yonko yam ayentimi ndede me ne me ba dan komu no ya ndidi nti ya sramo paase mo be ya sa kwen mai nti ya brewa ha zongo pa ya brezongo kwenso pa kokon mahene ya wo chendere na napanaja ene amani boni etwetwe nkomo no ono so de nsem sei eto aso eye mami no mu ya nia no mu empanyifo bia yentimi tu kwan bio kantimi mfaso ya ba ba twa birdia ko zongo no etase obi entrumi wanachi ya di moto a amanfo eje moto no no ma pia a transio no ma gisika ya bre enti ya family dia yeso e di adesrade atu aban anim